Adom. I simply am a cotton of 1 3 1. Dear one of the funny way I want to live this year can and in some of your 1 year. Why not correct? I don't want to correct. Hey! Yee! Need it. I can't hear said then. I don't. This is good in another way. This is what I want. What if you see the deal? He had to manage your mother. Hey! Oh, yeah, this is in another way you smoke any moment. See, I'm what. I can't tell your what dear. You don't know what say empire. Hey! I don't. Why you pussa? I can't answer from what about Walia. Make I so what to Hawaii D way when you more what is it? I said, you were real opportunity. I don't know. Then I said, what you want me? I have it now. Before you say, you can't want them in Donna. No more, none of the door. A day. What I am. Oh, no. I'm going to see. What's that? He was over some of them. Front more home, keep people out. Who were you mashing there? You saw a fire. Okay. So, constant, you have to alcohol and the other day. Here's what I say. Here, what person working? You mean that, work as I may go to worker. What do you just say? Baby, to be a young poem. One. I know penny says one young and is a one and see a more. Until my away. So be neatly Dr. Ronkaka. Then I have on your way, Fanisa. You only know what home by effect. Home by effect. What's it? Ha! I don't. Never walk over my quahayo. This walk up and numb Mrs. of you could win your crants yet. Miss Winyan one for. I was off and about person as a bad I don't know be doing one as I be a high on your back on a bed for a shot. Hey, I don't so. What a woman says, you think I can inside here, but the woman you know go calling. May I mean penny do you win? Who is a doing? Come on, papa. I bet I can't see me. Come on, be 30. It's young way we find sad, do you win? One minute, no better. That's it. You want to footing. She don't want you footing. What are mamma? Mamma, no one do much in a trunk. Our day, Papa, J. Second for me, Papa. Now, the unknown is sincere walk of Tinnis of your cousin. Say, you. Hey, we had a woman. Be too full of his baby. No one know that I said, hey, I do. Saturday in pay for us back in local. The Bema do not know so well. Let I also say about Walia and our lay and mother. What we are watching while you people do. Hey, over sign any fear by for we must talk about your one, Jim. But not about Jim Pet. We are whatever kind of a baby. What you eating so? You are not going to work on him. Just in some one or so. Some one, hey. No, where are you? You want this one in a baby? No, baby, you really. Yes, sir. You got a yes, sir. Oh, cannot. You boy, baby, since we see you. Oh, guess it won't send you see for my when young weird. Amy, oh, my genius within it. When I read the number of the amount, so what's it? So move it more in the Yamana, come on. What's it? No, but here did it already. Indian is it, you see, go to. Hey! You see, go to. I said, I don't know what day. Suddenly, you're calling me other minimum 1 year. Minimature. Minimature, no, and yes, and get to 1 ton of Kona, you won't have your hibby. One mahon. No way, pie, push a any money. Maybe I carry a boom. Whatever. Mini for her. Beauty, my gem, so me made yet and many answer. Hey, how can you find me as a pet? Then the one I do. This is another one thing on what's in a card of our one. Hey, whoa, I thought by another woman. And they are no mamma.
Hey, you know we are wedding cause you could Neka waba wande mate nti maaba onye hwimia no wa mama ne kwa me amate kadan ya wo ye be yo ho de nya sa ta kwa nti anka meba kameba eh na be de so na won ti ansa ne ya oh se bi ya wa atimbo wa wirefire nipa de ado ne pa ne wonti wonya kwa na nka nkere no nso de nti ameba eh anyo ya ifo ade ya bi ana wonti bi akonya ba sa ni Kofi! Mira. Ade. Ade na meje die. Sabi eburu, ye wura ba kunya ma ye se, ye mo ne ntutu krom ha nsema na se, me me toto abra bo na ma. Na se krom nsem de egusu aye toto. Tie, onya abofra wo tie kunya so, wan hwe ni ya me kasa tia wo. Kan e ho. Dan wa discover me discover abra wa ha. Waje. Me da me ho me kwa ya wasa duru ni fie so ofa asasem no. Na emfudie no ntutu nua na num. Dafi. Na sembe na usim pam. Me fali wo. Fe atwetan nam. So anhwe ni asem we betim panyina nim. So anhwe ni asem we betim panyina nim. So wa be ma si asase no so woni da no a e ko twa asase. Enti uyam ya na chese fa oyire che. Dabi ye de me dimpanini anti obi mfa me se kanya na nka. Sika na me de ama no de ama wo no de aba. Aka masase. E na me se me ji masase. Opanyin ye tufu ko na wanti a. Itufu bedwam. Odi asase ne kocheni ni ho. Ko si dawru so. Adwena ne wo ni ntumefo. Adwena ne wo tiri ma adi asase ne kocheye. So wan hwe ni ya. Obetwa ho su asase. Dabi mi twa mi dua ne ma nya ntwa mpa cha wanzam. Asam odi koma no ka che so obetwa dua. Wanyi mi pie. Odi pie to ne ma no, o che ne so obetwa dua. Dabi odi pie to ne ma no, o che so obetwa dua. Odi tansi ni ti. Adi ano. Fa asia no so ka mo so mfa ma me na me ti obi anyina no abodam. Obi anyina no abodam. Bada na wonyina wo bodam. Wonim so ya me fale for pa. Anka be den. Wo ya me fale for. Anka be den. Anya ta ka wontimi fi mi fi ha no monko. Ya anka de na obeye. Wonim de mitimi ye. Na anu am kokko bo wa ye ka se amagudua na se no. Mi fi ha no de ka mebo fenfram. O so la dam ni kwaku ako. Anam ni moti ako. Esna anu amangu ya se. Hwe, eni fun wa na ma anya wade. Ozondi. Omonko. Mfasi mani da ho. Onso onu maduro ni bi. Onso mani da ho. Yale na duro onso wonu bi. Oduye ni ata adura ma asa numbi na adwene ni mu na ho no. Onso wonu bi tie ni e. Wa na akoma da no aba abosi abo. E na asi sika no hu ni pie ni so. E de ma no. Ni ba wo pa ni tu de wo hyeto ni so. Okopo sika de abre. Wa na utwa asase no de ma no. E pepe ni. E sa ma no kodo so. Enu kwa apafo sika no kwa me se menje. Tie me me ba. Ana da no na aso ne ma. Ena ne ba ne na paafo akodo so adua bi aka ho. Sa wo ji asase na e ka da no abo wo ho no betimatua. No wonka cho se bo de ma ni nyina kwa fi mafu. Pata pa pieto. Onka cho se bro no di die ganya mi na mi yin ma pa so de ma no. Pata pa pieto. Je famla bi anwo. Pata pa pieto. Je famla anwo. Hwenie no amoni amo. Me wo no finchem. Me wo no finchem. Se mi wo se mi ma tem konto na pe ana to ahoma sa no konto o na pe. Sabi mpedi ata. Miyenye nti obi nsoma me sabi nkwati asoma mi nye tie da. Uti ni fienti asoma nkwati asoma bi na odi yenye hu sei no ompabo etu obehi. Den wo se sabi mpedi ata. Wa dwun nya adwuma no. Ompabo etu obehi. Atim pam se ye die timpani. Ye die timpani en. Abeblese. Encore ngabo. Hey. Kontre. Bra. Kontre. Ye. Kama show papa. Pie bra. So ka ta se me ma ofie ha nkopre ko da bia mi gina kire ha. Na mi tie o se hu. Pie bra. Sele kama ti papa nka sei. Abo wo mama to kura be da o ka be hu. Dia bo an san wa gina ni. Bro, hello. Akunyeni. Udas, wada wo ma be mela. Ye de be pra ko na mbedi ni so. Manjira hore men kasa. Ano, ye de woni sem. Nyesa fe ni me ba be ka so wo woni twia. Ni sa ka na me nsa pe na fuwa me nsa. Ne nyonko adom. Na no mo aya adom.
ama bema ni monyamfo sintawie tuntun seyo bema ohu na ohu se bema nie ni konachi se tedwa bema kama onchero ba be nyonko adon ho ade wey woni tintin sraw sawo wagoro he ni wabata ne ene ndo adom ni nyese he mpacho manen so ho manen so ho ye je yesro wada wuruma onchere bebe ye ho ade tintin sraw di oya ni odum ntambia he obeya hunchom asna wade he abaso onu nti ambaye ye de nya sentintin bia Onoba. Onoba. Kasa mi tio na mane ni wo ndire ta baba bro. Bisa wasemane. Siraw. Ani bi fache me. Na no kure bia wa ke na ndo bisa bia. Ka chire mate. Kada ba sema. Rubanti wujina ho. Wunni musame do adum. Baby, ude ye fa bia tonchen unni musame do. Nde minimo menya wakuma hobi. Menya hobi na betre nya bo fe na ba pai mu ahwe. Bikura wo kasa ndadum bikura kunu peso kunu ntia wa heda ko ya adon. Ti woni de mintin se nsi aduasa kasa no kure chinchina twan so dadum. Ne me da hu. Nya wakuma hobi. Nya hobi. Nno na ya ho. Nka ana mensira wo se. Hwede ane adom enkasa ma. Iti buru ba so kire me se. Wen ti min na nkasa. Man kasa mun chohe. Yan sai bi on chare kwara. Nene ado ni edi nkomo no diri be pie udira ye bonu onye bonu yo onye se me ka se me ka kira don se bia onware ana so mpene so no ne ntwempena na sisi odi keke opie abon papa pie free denim ba abontren jode ye nyeme akasa ntibu oni padua nwiae dia papa de ye adan ama abo odini woni fie udiri ye ne ntankese a ompese obeti nti papa ide wada woro mansrew sa adon nyame mpena be ma bi ya ho ne nkuru nye onya kwatena bontene kwa so wo ka se na adom me kwa ne nka me ba be wala adom obetima anan so ma ebi a ni bu aba be fu adom ama wa kofie ne kyina nkono na woso na ama ebi a adom awale papa wa anya he na obe na woso ama akasa ne ntawantawa aba be baba waliem yesrew ye pa cho wada woro ma twa ho ate kana man twa ya ifan ho ade kwa ye hia wase ma hobi yempese be hu wani nko ye be hu wani ma ne ayefo hia ba be sei ono ntiri ba ha me ba be kan so nya ne bia ye na mase asenye nya se ba we da mase we da mase ayeso wo no mbi sei nti yesere hu adon kura twam onya wada mfu ni fa ne so ni wiase da hu ni wiase da twam mfa hu muso me ka no The frewa tete sa bo kokoko sabi empanyin se fa ko ja wo bia no wusi wo bia ne ja ye dai wa ase wusi bia ni ho enam wie mu a ye ja ni ase na ye kukurumpo eni ne no so na kuntiri so no maame wantwi ni wo mo ntem ye omoko kakra na ni ndi omoko so nze wa wonti omoko na dia na wo ya dia fa ho ko mu ha ko nti ni mu a eso be wale sabi usade ni so nsa sa wo ti si gina ye ma ho nti dia na wo ka en wo da ba to meni na men ka bi nche na ko man to ni yem na ntokọ ni na atụnka ati iyo Pachola no mwa nusu kakra bai. Nana kunti. Nana wanka tawo ni tene sike. What you say? Oyonko no. Mene ni nyina asomo himfi. Ye nuano nkura nya alonkofo. Nkwe wo mi se. Ni ntino. So onka se be fa ni kodi aguru. O sa dia wani je unti sa no ma ba. Wani je no na de ni di aguru. Hey, ni watu. Atutu, ni watu. No atwe no.
ɛde ɛsɛ w'ani gye ne ho wei de awade abusua na mɔkyekyere Minti sana na. Widi kafro nyese mibua mintia. Sabi anka ye ukra dia anka ni hwe nyema bi na metia se na continuity. Kakai. Nti w'ani a na enye no. Eno se nani ni su. Emaya enyo tafila na ope. Maka kyerɛ onkura atwa wo kyɛ nka nsu yɛ gya hɔ kora taa yɛ akurum wɔ maame ataa yɛ wɔyɛ a monkyem wɔ maame no ne no hwɛ na nofo baako nipa num ne pagya wɔn kɔfa maka kontrete da ɛsɛ kurom wɔsi ɛpɛ wɔ fie biara masi wode kɔkɔdwene ho wadaworo ma na madwe ho ɛmfa ɛdeɛ na wɔn ho paapɔte ma wo mpɛ nana bibi wɔ hɔ a yɛyɛ bibi wɔ hɔ a yɛyɛ bɛyɛ yɛyɛ ne yɛ bɛyɛ nka no kora na ahwɛ na akɔfa akyerɛ asɛm bebree ɛne ɔpa yɛntwa so mama sɛmbusa woyɛ ne tipa yɛ ho sanse wɔkyɛ ne mfeɛ aduonu hwɛ wone ne kura fom no wɔgyina nsutin no ma na agye kyee kɔkɔda wate nti wo hwɛ oba no kafra pɛsɛ kɔ sabunu bakora sɛ ɔbɛyɛ yɛ osi daabi nana oba deɛ ɔmfɛ ma no me mɛfa nana ɛlɛ sɛ yɛ ama ne da kuro pɛnti na mami so mo na ɛbɛ kɔ da bi yɛ akyɛ ama no ma no wate bi aso ni a nana de manka sɛ o de bi de kɔ yɛ ano no so wakra sɛ wokɔ nana mteka na me kɔ me kasa so wakra da sɛ wokɔ minyanka na me kɔ me kasa bibi ani a gene ho yi wo so sɛ no ma me yɛ no yɛ de asase ne bɛma no mate kini edi enyu wai mpatro nana nana wani mo nyɛ oh ayɛ o de kɔ me fa besi wo patro mo wai patro he ya nana mekura mama dia besi sa fa tuwa bia na me na yi na foforo asa ba no no so fa fa besi wo wai ona bolo ba bejo me ni obi anwe ho na bia na hoho so asa ba na me wai da bi se de wie ma ye no obi ama ha bi obi ama ha bi fa besi wo wai nana bubu adi o ya wo ye fa besi wo o patwe we no o ha di besi wo ni se kwa no o to akura nana manka sɛ ya wo de patro enya we awaye yo simo ano kura sɛ ha na twene patwe hama o sɛ wate enyire o ti die yo why yo nana patro kontrina no ye gale na bi obi ani ho yi o mu se na ate wo sa pa nkete kan baba nyine ni asrewa o ko pa kese bi no awo de na bo o ya ka bu ya wo ntia ate
you.